Abusha for mo nyina kwa Poku TV na woni guso a o hwe no. Se na your first time na wa subscribe and wa like and wa comment and wa share. Picture here that so you hwa ababa wa fefe na nimfoni ene famba ho a enya asem ketua painful exit ane ya tro na awre hoyi pa ne din ede Stephanie Apia do na afenda na adoma na ababa wei a nimfoni eta hoyi wa firimu ya na eye Ghana Kumawood Actress ba kwa ne din ede Nana Yaa ne ba no be se nansani enche bia ne yete se ne bapa afirimu ya wadi mfie dunson na nyame adoma ochena na eye ne ba so ochena memne de ya na eye ne eba so na nwumre Poku TV ye ba fia be he se ne nyomasi kona mi ankasa masu pa sanse me bae no na enya agro me hwe time wa ye friends ambulance na edi abofra ne eba eno na wo hwe no ewo screen so no omode abofra no efri enkran maimu ton eba Kumase ne edi ne ba be wura busia fi otimu se ba mo wa yade na metro video bia na Nana Yaa pia ni srumuti oye ne ho hwia enyi ma mi su dendende nyasem ketwa ne ba na afri mu no na chese ni braba Nana Yaa esu dendende no na wo hwe o screen so no o su dendende chere se ade na ahye ne pa o tiensem bia na woka se nana me no kura di nkomo enche okura wo hye mebo se wo beye niema bia ma me na afi adan na wagya me ho ya utie Nana Yaa actress ni su ana wo su na tim se wo ye hwan wo su besu bi me kura ne mani so atete a meeting ni so a enye asamketo tie actress Nana Yaa pia ni nsem na no waka ne bia tim se ahomete pa na ba bia ma obi asu wo fi okura ne se no waka se mami adoma nana adoma adinti na wo ye me say 6 months ago ya nche bia na wo be kan wo na tribute wo fie we ye mu afa ya antikuta me ya antijame yare kakra bia na ba mo wo abefa wo ko o kan asem na afa agya obia ni su abofrei wa ha dwene papa hwa Nana Yaa intimate na opeso sorry so omo amu ejam no se da bia ma won sorry sanse nim se ya ma won sorry ayi nim de obetumi aye tim se ensem no de areho ti abofra na mu no ababedru abu sefi e wa tonsu Monaco ho ana nyame adoma ayie no ochena baso nti anopa no a ombede da no wofi ho a omede da no wofi ho a na ejamfo na adofo ababehwa abofra no na omasu no na afa omabeta abusu achi ehwa nso no mbeye ayie no se ne omma menya ne nti nyame adoma atonsu megidi se actors ne actresses Kumawood actors ne actresses Ghana senitwafo nyina beba na omabeta omunua ba achi na wakra ne bayi kra eya se wo ba wodin kan pa be firimu ya 17 year old ababa we eko school na wotie se na ne ma me ne kra su se na no ya na mbesra wo school mu na me no din komo fefe na fe ba ne sen ba mo wo trimote enti dia esie no yenko ne ye videos no reactions ne se na esi ekos wo fio mesra wa areho enti ebasa se ne osi etie bia no bi so betini so kakra enso facha me sa na aba na mesre se obi bia wa chichi ne benchen se wonim Nana Yaa wonim no kra na obetumi aba na wabeboa ama ayie no atumi ayefefefe yenhwe enioma hodo no se ne esi koye enubi.
Poku One TV.